Into mundium to me say first no Canana say we a journalist. Think I will press now press all the communication skill no e kwa kobwa. Ti say nkom we bibina say kwa FM so we en kwa FM so we e ko ni say. Obi o a lawyer legally nanka obwa. Be nen wente sa ene adane akoye party sem. In the first of all no onu leader na de na ba no de obe ne say wona or what technical know-how. Unim no so or technical know-how. Say enye yukura na enye ube co-opt no. Onye obi or your official member kura na co-opt no. Constitute some guys me fan say be a minim say Nkoranza area teachers cooperative credit union. Omo manager no. Or you strong force of when it comes to development, finance and ade. So ba sa nipa na wo hwe omo records omo ba ya omo to me make indelible marks no. So omo ni wo kura pomo chira kwan first because on se nipa no beti abo se nipa na se omo ni nim de na wa wo ye leader no wa ni so ade hu na. O de follow ni so ade hu no. To nya de to na obiebie me nyina tia se wo rally behind you. Right. And na obi wo so a wo no ni ani so ade hu no ba be banana na tie na contribution in niema onim nia oye onim adwuma nani so ese wo yi party sem free wo na wo twene bata na wutumi nya o leverage on ne ideas na odeba no because na ni nyina be board down to nipa na wo ba nani so ade hunu se oni ani so ade hunu se nipa na yifa so omoboa ne se de yakura na o be ka se wo so tuni nyina agu on dia se onim de oye but onim de oye no se bia ma ba ne ba be development be a security. The security no o ka sem pena say ne de o ye no ekope bo so wa pa no atwa bata ho ba nipa ne banana woni wani so ade hu no o ka sem kra kire na onte me kai say na me read this story bi akwa so de goalkeeper ye o daga na go o de ko ba kotokofo nipa o man fi go onye coach to man fi na ne wa be number 1 de go team man ka be bo team na mo fortunes akwa animu so we to bi leader bi odi ade animu o di idea ne kokra na ompene ensuo ya ensuo yusu wa hai ne hu nsem pa na na che kuri be san se yenya nipa omo wani so ade hu omo ye yi no aboma yi se e keda wo nyoma tie tu akro omo se nya mfa so se otisi ensuo na stable because ba first ensuo du rough na akura ni a timi di nkomo kwa chem se e ka omo boye de no oda no kwan yi fa so yi ni firi de court e ma otimi di bima na afi de e ko no senke ya nka obeti o ene se ye pekwam ni e settle no ne ne manyine so moto machines ni foforo nyina no I see a buy come back new manager come kwa yi no ye che omo tena se ye storm no mu se masa ye ni pa rough sa on and the sometimes na ni nyina agina owura Godfred dapa se nyame ado ye endorse na oba now no else na nisu ade hu ye clear nye rhetoric o matwere bibi keke na mabeka ese wu se okuru nie ade ba ko na mefiri kuro we se o se ade ba maba so na ye miti kura mde betwa so that is how leadership and politics class na be boa o that's why be kasa sa me so party fo ani be se me boa party fo nyon na be boa party fo se kuro no ye mane ma ko ya party fo ni na we enjoy market ya yesi me ba cho NDC fo nkwa na be kom da bi obi abekom bi nse ne ma ko nkan enti first of all no se betinya boa ejina sa no nipa na oba no ankasa na ni so ade hunu and the conviction in the political will and I said the willingness to do near my man for because ideas they be beba now what the car assembly members and so now now church almost say one nimdia ya ade here 7 nimdia nchire se work school akotana classroom nko na usua de dabi but who ne say ade bi wo ho a wo nim but wo kwa ye orientation mo beginning no mo ba e ma hu assembly member na adwuma nti bibini na wo ye se papa e kura ye bo ni di kura se wo hwe na se why no ofiri nfa de no ayeda wo hwe na ni so hwa obetimi ehu se no me regional minister wa ko twam na mi se o mo na homade because why IT expert no de ba ya obi a wa ye adwuma kofia na ICT wan obeduru na IT no mo so o so okoye ranch o se de okoye agriculture tititi committee and nyanko ni hu ye because west baby wo free ban mum na senka wo eno so na ne ye wiase go say this can ya de adeba tinka mabunu ni nyanya no wia na de wo de ba no so no wo de no atato wo je no na mpa honorable adunya me wanye wan impress me wo system no enti I was so won say we in the background ye sen o free fa na ba dwuma be no ayeda enti wo dege no ti da woni ni behia no woni ni pakura ni ekohia no na wo ma na hu say as a journalist akọ interview obi utumi kana say won say we ye na hu ye no I impressed and the first of all no said you can assembly members no enye business as usual enti ye ka kire wo na auto abansa say ye to aba menyi obi because madam for no menua no ye ndis wo ye MPP that kind of enye sa wo kono amono ho moden a
oye no kwotena buruchiri ne ehwe ne ehu na ohaw bi ebeko bia no wo so to abi bekan anka bekan maame bekan nua bi ko area ho no obusuani bi to ho yempe nipa na dwemu da ho onim ne awo ye owo atu hu ache sede ne ye na obetia bo adwuma ama ne ma nyina atimi akoso 2 wo say yo kan isusu no emwa be na wo assembly member no o de kwakoma nipa no right 2 ekwan kura fa so assembly system no si ye adwuma no se wunya abote na wo study system no unimu a mpanifo so obi nimu obi ye de obi kire Mr. Ba ho one ne nkrofo ya omo squad ya na omo ho ya data na omo bo adwuma omo nyina o consult them ba bia sense me kwa assembly na meye den ene metimi akwa kolobi empunto dia breme nkrofo me kwa contribution ye se me school no man da nkwa akiri obesto me wa mo anya bibia tutiri ma wo ya de wo so ho no na wusua de me mfa ne se chobo no ma ba fie no atumoto chobo no those things here ngedengeti especially say ya aban announce say betwi assembly members e ka no ebe man election we are competitive nkrofo be pre papa assembly election we ni so a asodie da wo so papa first na de ani so wo mo ya adwuma firi mo ya adwuma ba na de anya firi asemu ni se mu anya du wa nyina yie ubewie na depression crash wa ma obehu na ntino me na bi said dia ono ba no onhwe na ni so ani hu no nyame ade aboni de nye too late you can consult you can there are a lot of people nipa will be build system ma ombetia kire wo ne abu ono obetia kire Nkoranza the surface ene niema wo ya Nkoranza betia tumpon wunya ya no wia ha wo kọ ayo munnim ni nyina your political land ho ene wo wo no so on de kuro no empunto do makoma so vote ni nyina fa ni nyina ya this wo yes a media me pese da bia me hu na me say honorable be so kire made ba ko a obefura konwa we so no with or without sa ba be ba mu sa ba mamu ye de be kai wo da bia question me should be eno na ye the next question me ba so na me de bisa o say wo hwe one MP relationship and unfortunately MP so akoye a special initiative minister yes kwan be na wo gidi ye say e was say or leverage all these opportunities on a MP personal relationship on a administratively on a relationship on a MP benya na ya extending to the ministerial portfolio MP dia basically in charge of special initiative which is a kwambe na on leverages anema we nyina emfanye successful e wona eduma mu nana be de mi hu ni se ye area no si panimfo a onyo obi enkran na otenae onyo obi a one executives na gropen a ya na ne se tia na ebenu so develop skill na right obetumi atene ne nsa wabma ne nsa ne mu atene na atimi aye enya eniema wo se nya edeba enti now no media me hu ne se honorable Emmanuel ye kwajojekum obi a yes obi a ono no wakon kan pa enti eniema Nkoranza hia a office boro so a no e boro assembly ne so no onyusu ono se bia pese okohu Minister of Defense ana interior through honorable Acheampong no it's a parliament a watanache right position wodi as deputy local government minister na de ka ho ebetinya boana menetinya ko hu interior minister no ama niema opeso mo ye wo hama aye security no bambo to mi gina ne naso no etimi gina ne naso hence awon hihye nana uhia awon hihye power when it comes to politics and you do it when the need be right 2 say me hu ni se nipa ba akwa esa bunu east yetimi etwembata ne ho pa by force honorable Elizabeth Ofoswajare Techima North MPA so trade agribusiness and industry minister once an anime ka say the 21 portfolio and as a bata na in Ghana investment promotion center no sa de nyina sa abata on take oversight responsibility right entino eba ni say na as DC and as a MC you know say ni panel so do ho bono right say in case amanfo be bia nwuma in case ye fa nipa bi nwuma mabunu ni ade na so betia twene ma bia ba e betia aboa te say nipa na say do ho hihye no at least on the ofere bunu ha
into on you waiting a connection barring men yes over could take on your mouth where say first of all no so but it will him cochiano or a body ambassador Baba Chajan Nkoranza South MC na me buy money adwuma ma monitor way now social media TV ni ade ubo adwuma na ye nyina ye ba se ye ba be hye woden se ye be ka bo mama bono atimi akonkan wawie nti oya asrasra na anopa bia wo chia no wo se wa anya sa de na wo ne na ma de politics ke ubewie no politics ndi obeye power ndi obewi ni ba wan hwe ye mpuntu afri ni mpuntu now no wan hwe wuntu mfa bi ma nti onyusu honorable imano kojeje kum down and amfofa down ne ntem na one unza me ka say wunnie ni so ade hunu by way of identification ase untimi hu se Nkoranza ade baako mienu miensa beyond political lines na you should forget it untimi nya hwe no matter the relationship but obi o specifically wo hu kuro no se kuro no se enya company baako wom yenya wese wom yenya wese wom a ebetin aboa Nkoranza nyame adumunti yekwa ye wonipa atitiri wo hono ma omutimi bo makro ni tumpon so omkra with that politics no se papa ni position ni hu yie otumi hye ni hu ya one ye ma melodina ene ye nipa bebri a omakon kan omo ye Nkoransafo a position omo wo no omkra do omunim cheme etini nyina ye packaging ni nyina na se ye betinya ma ye ni so ade hu ye clear sa hana yeko di ansa wo kodi ahwan mu na ohia omo apeso no omkwa no na be yuso no abu ima no kojeje kum office na de yakọ wo mo so omo ben ya omo de ebi okura wo hia permission bia ye wo hia ye ayonkofa rapport ana wo hia no ana so no betimi no omo aye na no so wa ben wo mo wo ben wo mo a ebetimi aboa se wotimi identify ba akomienu miensa na abehu de ye teletu ono abu ima no kojeje kum obehu de ye teletu na so ye na wo no ba wonim de o ntimi be niema baako mienu miensa de man peli honorable Elizabeth so ajare asem no she was specific on what she wanted to do o se me wie na o sa akwala bia every year bia me de akwala baako e be call law school and it's 4 years or the 4 ko they say wasasha ase e clear me ya ade we say ni nyina wa ye two track niema na oye no pe na hoden no owie ye no say what the training college Abatachima North or with the one Catholic church na Akabum Diaba. You see, so I didn't hear very clear. But obi oni ani so ade hunu politics na wona dwene mu saanti no ubusa da sem kra no ototobo ye be yensuo ye be tole ya pasa ne ma no ho right enti mesere ne say nana said ye kan ya wo kan no ono bu yima no kojeje kum dia oho or access to the president, the wife and the Jubilee House. Afesu ministers ni na omu ni say omo colleague no adwuma nso na president Mahama de amane ye adwuma da president Mahama akoma so pass enka ne ma koye wo sa sector wa e plus man pa enti ono ne wo so mani so ade hu ne ye clear ne ma wo pe no ne ma bebo Nkoranza eye honorable imano kojeje kum de ono wadi MP ache wadi MC na wudi wadi bi enti ne ma ne bebre o ye familiar with it what na se na wa code ni nyina na wo de ade na to say aha ene ye consentwerefo enti ye nyina ye mo ene beboa mo hu ba bia be wurawura ene ba bia obeboa ma wo so atimi ewura na ne ba tinya koso so he who wants to get friends must make himself friendly. Me that say ebisan for brother Fred Penalty kan komo na fe na aba enti developing enti de bia ye bebo so ne be pie mo afiri bia no ye be dim nkomo yabo owura Godfred Dapadin so meye MC on Nkoranza but ono ne confirmation no de agisa ye to assembly members aba no wie nti din no de aba but they be take time kakra ne confirmation be after election of MMD so approximately ye share around by be say be a June ho baby all things being equal because I'm told they say elections remember so around May ho baby in this May yetimi we about no they are abia naturally say around June ho baby na the following week a be election no and then but be as it may or no and as I say oh yeah the president's nominee for the positions of municipal chief executive in Nkoranza South or na yaboni din in the coming days you better give much about him you better a lot of discussions about him you better ne area ne background and in yama bebre about him in a presentation or in other discussions no yabefa bibi man ban mayenye enkratoe emfiro ye ba ewram na yafa abibi man anopai
te sa nwum we ya na unim se ebre aso se yede yedwumadi sononko ya to din se abibiman ebreo yedwumadi a yede edi nkomo ebie yadwene nte ase ani enema yebu yani egusu se abibiman na eno nti yaka echi ewa de bebre mu no abibiman ebiebie so ekire yen ema yani eba ye ho eso enenso yeda foforo midin ede Owoahene Acheampong yewra Jima Johnson atena se anopei ewo hanom dodo na nimne se ask God na watena se ne asama edaba maso no yese ntiase eye akonde ba ko a etime boa akwan hodo bebre so ewo abrabo ana asetena emo eno ne nkomo edaba maso ekere sen na emun enkomodie enesen era emo achemba dwumadie so meje wanyado na nidie mo awapom tesen nyankopo ahira me pa yede nyame ase anope ba bia yaduru ne yeni nkomo no emfiri ha ennom oton bayire wa firi mu kwasi adan okay nti kwasi adan be na otwe ne ebedi ne na otweda nti atiefo mu tia ya mombaboa me na meso ani mpon right na atwese ne no yes ye ka asem bi fa divine trust because a divine trust gidia efri onyankopon ho a odi manipa nya gidie manipa enti na body a obo nyina odi hye nipa nsa nti yankopon agye didi na body ahye yensa de a right na esese ye bia ya dwene mu etime do na yetime hwe na body ne so right na ohwe kwan a ye fa so a ye hwe yankopon body ne so no a esese ye sua bibi fantiase ho nti se yante ne ma ase a na de a wabo no ye beye ne saa na ne wo mu ne se esese ye ti ase se ne yankopon de amayen no nioma a wodi agya yen no ye kura na obodo a yese otwam nnua nti kwan a esese ofa so a nnua wutwan ense kwa na nnua no so bekoso agina ho esenya saa ne mane nyina ya aboboso na ya ba behunu se na kwasempa ne se sene a abibiman yesi seye ne ama ya nyanti ase a enye sene abibiman yesi akachi ewo ne ama ho a binum akomanim sene ya nwom no kire no se ya mie bienti ase ani ankire abibiman a niama nkoyie enti ne yede saa asemi be se enti ase ya ade a ya akode kase a se yenya ebetima aboy a esese wo hunu wo ho right esese wo hunu wo ho right wa hunu wo ho ante wo ho ase a obaye ne ensese wo ye enti wa esese wo hunu wo mroye ye kase mroye a ne a wontumi nye esese wo hunu wa hodene ne a obetimi aye right esese wo hunu wo muduro ne mfaso a ewo wo so obi wo ho a wonim se mfaso wo no so esese wo kire ema adasan hunu wo so mfaso esese wotumi ye bibi ma mfaso eba wo so ma baabi a wo oman a wo popotam a wo mu abusu a wo mu saa ne ma we nyina ye niama se wa nhunu a na wante ho asese saa ne ma no edadi wo mu a oba nante na wo saa esese unya botaye bi a efiri wa komamu se ade wedie se bi anwa amede meye na wodi wani siso na woye ma eboa nipa asetena right na eno ne pagya wo ma umu yeduru enti ye wiase yati bi moduru sine bi nipa na yati wiase bi moduru sine me kase bi moduru zaza mo bi konkan ewo asetena mu esene bi emfaso wo obi so sene bi obi nimdia a wonya a wode ye niama ekọ animu sene bi
yɛsakra mu de yɛ saa nneɛma no nti sɛ wante aseɛ sɛ saa Nyankopɔn bɔɛ no ɔde ne nyinaa ma yɛ na nneɛma a ɛbɛhia de ayɛ alupre ne kaa ne nkeka ho nyinaa yɛwɔ wante aseɛ saa ontimi nkɔ w'anim wobɛgye atom nti bebree ka asɛm bi sɛ saa ne Nyankopɔn bɔ no ɔbɔɛ sɛ mmorɔfo no bɛnyɛ nneɛma na yɛ so yɛn so sɛne ɔbɔyɛ ne obi a ɔbɛkasa biara no ntiase a onni ntira Nyankopɔn ayɛwɔ ne nea ɔdoma nkoma nneɛma a ɔde dom yɛ no ama afofo yɛn dodo nti ama nea ɛsɛ sɛ nka yɛyɛ mu nhwehwɛmu hunu ɛno yɛnya saa ntiase no sɛ yɛn so yɛ wɔ ho kwan sɛ yɛ nhwehwɛmu yɛ nneɛma na besi nnɛ no Apostle Koyosafo a wɔwɔ Ghana ɔyɛ bibini no ɔyɛ kaa nanso ntiase a yɛnni sɛ bibini bɛtumi ayɛ kaa no nti besi nnɛ no yɛntumi ngye ntu mu ɛfiri yɛ mmɔfra so kɔsi yɛ mpanyimfoɔ so na nka yɛnya saa kwanya wei no yɛwɔ ntiase a nka yɛbrɛ so atwa ɛsiane sɛ adentira obi wɔ Ghana na otimi yɛ saa nneɛma wei na yɛkra saa yɛni ntiaseɛ we don't have understanding yɛni ntiaseɛ sɛ ɔdoma nkoma de saa nneɛma yɛ nyinaa adom yɛ nti that is why ntiaseɛ hu hia sɛ yɛkyerɛ nneɛma ma nipa nya nneɛma mu ntiaseɛ right ɛne na wama yɛhunu ɛno no yɛnhwɛ deɛ na nka mu nyansa atenka mu nyansa nti sɛ wowɔ man bi so a yɛmfa sɛ wowɔ Nkoranza ɛsɛ sɛ Nkoranzafoɔ utimi te Nkoranza manfoɔ sɛne ɔmu se dwene sɛne ɔmu se ɔmo nneɛma utimi te aseɛ na wobɛtumi asesa wɔn a wɔasesa wɔn wɔnya saa nte aseɛ no a wobɛka sɛ Nkoranza deɛ Nkoranza o yɛ abɛntɔ Nkoranza deɛ o yɛ abɛnyɛ wɔnya saa emotional intelligence na wontumi ensesa right Nkoranza man na bio sɛ wotena Nkoranza ha ya na tu konkran a wɔnya nte aseɛ amman kranfo a wone wɔ madwene nhia asetan no kra nkɔye ma wo ɛsan sɛ sɛnea ɔmo yɛ ɔmo nneɛma yɛ soronko ne sɛnea ɔmo dwene yɛ soronko nti baabia ɛwɔ sɛnea ɔmo si ɛyɛ na bio ɛsɛ sɛ wonya nte aseɛ ma nipa obi wɔ hɔ a baabi a ɔtena yɛ ntete a ɛde ma no nti ama kwan a ɔfa so a ɔyɛ ne nneɛma no enwie pɛyɛ wanhwɛ yɛ ada bia wo ne nipa no bɛko sɛ one no ko a na kyerɛ sɛ emotionally no wonyɛ intelligent wɔ atenka mu nyansa no woni bi na atenka mu nyansa no so unya ɛne ne boa ma osɔ afoforo hawa no akwai wɔyɛ adepa a yɛbɛtimi di na yɛ bibi nanso ayɛ sɛ wɔagyimi kakra gye sɛ ɛtenetene no enti sɛ wowɔ saa abotere no a wobɛtumi atenetene saa nipa no de na yɛ nnwuma pa amena yɛyie mbakyɛ wate aseɛ na yɛnni saa wei nti no yɛnni saa emotional skills no meka sɛ emotional skills a ho animdeɛ ne ho adoyɔe no yɛni yɛnsua yɛmmisa enti yɛne nipa papa ɛkɔnte sɛ nipa bɔne yɛne nipa a yɛbɛtumi asiesie na ayɛ ama na aba mfaso ama na so aba mfaso no yɛto na gyegye mu nanom yɛ agyanom yɛ agya bi ne ne bakora nkasa na bi ne ne bakora nkasa ɛsan sɛ ne ba no emotion no ana na tenka no ɛne ne maame deɛ no nkɔnti ohunu ne sɛ oyɛ nipa bɔne nanso sɛ ɔte aseɛ sɛ saa ne nipa teɛ ɛyɛ adanadaneɛ enti ɛwɔ sɛ mehunu kwan a mɛfa so a mɛtumi anya ahohyɛsoɔ na mede akorakora no ama na wie pɛyɛ na wadi mu nti yɛwɔ engineers bebree wɔ hɔ a meka sɛ engineer bebree wɔ hɔ a yɛnya adagye ama ɔmo nti no ɔmo nkɔ school ɔso nkɔ school ɔse ɔnkɔ school na agya ne na agya no kɛkɛ oni bibia obetimi ayɛ ɛde akyerɛ sɛ akora no
me boano amana nyantiase na ode akọ school right eti obabo no ni bubofu no niama bebre ba ma menchira ode bi se oba se onko school na ninji school ho a ode anka me bi anchire no dakro dware no na fa no ko ono no nkokuma ase opa ni level no se tertiary a ono no nkotek monko nante ho onhwe nipa hororo binum onhwe nia ekoso wo tek ho fa no ko schools binum mu nka hwe nkyere no obedura bisansa die ni wahunu ho a bank bi wo na na wura mu institutions binum ho a na na wura mu stores akese binum na na wura mu obedura no bisansa yekokuma ase no die no ko hunu ye I'm telling you say obasesa adwene na nkasa basesa because obehunu ne pa ewo nipa binum mu right na obehunu ade kora esiesie saa ne ama no na yen de eyenini ye bete ti akora no ama na kwakote na we base ne ya kan che ne se oya akora bone na the moment aye kan se oya akora bone nso na eye chanting we are calling bone e de ama no ezan se ye de ya no ne boade eti ne etoso bio se emotional intelligence no se wanya da oni nipa ko na niewo emotional intelligence mu no se ade a eya bufusam no wotena ase na odwene ho a nipa bebre ewom nipa bebre abufusam no nipa bebre ewom didn't kanisa then ma ade ya bufu no ennepa ewom maka we pe na misi sudua papa bi ne mama bi dihie asase ketua bi beye 2 feet ni aba beto omontem mama ne se ne de ne hie da ho papa se ne hie da ho 1 yenni ntiase nti ya hie yenua nsisim esenka ya hie asase ya asase tam nti nka ya asase bia no se fram a ya dua fa no nyina eyanyansa ba kon asese yehunu hie to ohihu nti ne etoso mienu maame no ne papa no epre no na maame no nani edene pa be ma akwase mpanyini enye asase sere so asase no bepre kosahwi hone kwaye wo hone koprehye papa no ba obeduru ya oba nyina kosahwi obeduru ya no wode na afu nhye na yirensa se o kosahwi aba mfie miansa mfie na akwhye sahwi wa akwakoto koko a asase adua koko ama koko aba nkwankwanmu a otete no otoduku tontoma de beche maame no momienhwe ne papa no ne emotion make say ne emotion na tenka otenka se maame na ka asem bi kire do wamfa ne se ya atemdidie na momo ofa ne se ya asem a oka kire no na ebe ya afutuo e de ma no ato da bia nipa be ya obibi ya nanso na nyansa sua kase wo mu ese usua right enti se wo sa akoma no ewo sa nyansa no a uni ewuda obi obi boni kakra bia no wafa aba na wafa sika ebia na nia wo ka kye nso kura no enya aba asem na enya sika asem enti nanka wo se yes school mu no yesua sa emotional intelligence no na woni ma hwere ho sem ya manipa no wonyina obedi ne nsamwa ne suban a obefa nsa waduru suku suapon mu no woni bebe kyerɛkyerɛ no nanso nkanka yen krabre mu ne na esenka meka say atenka mu no wo mu nyansa wa yonkofa nsai oni nipa pi wa yonkofa because nipa no kasati a wono nyina chi no wo nipa bi a onya firi mu nti wonni adwemmani bia ma nipa kura suro atoda bi osuro say nsama okeka kyerɛ wen oba ho kura osuro nanso otwene ba ho na nipa no bebu obehunu say
woyɛ nipa soronko right na nea onni saa atenka no munyansa no ɔkonda biya na ɔne nipa bebree yɛ aka nti wote sɛ bi ne bi yɛ aka ɔne ne yɛ aka ɔkeka bibi kyerɛ no bia wobɛhwɛ adeɛ fo bi kɛkɛ akokɔ ho na ɔma yɛ aka nsɛm basaa bi adeɛ anka ɛbɛma onyansa no na ɔne nipa yɛ ho aka nti aseɛ yɛ adeɛ a ehia pa menim sɛ nnɛ nkɔmmɔ wei ɛbɛkae nipa bebree nsɛm bebree titiri deɛ waka sesiɛ asɛm ketewa bi a ɛsɛ sɛ ɛma onyansa no na ɔne obi ɛyɛ aka wɔ ho menim sɛ nnɛ atiefoɔ ɛbɛbɔ yɛn nsɛm ama wɔ saa asɛm wei ɛho paa ɛneɛ na yɛmmisa sɛ abrabɔ a yɛbɔ yɛ nyinaa yɛhwɛ sɛ yɛbɛtu mpɔn akɔ yɛnim afiri baabi a yɛwɔ ne ɛkeka ho kwan bɛ na nte ase yɛbɛtumi aboa yɛn ama yɛtu mpɔn akɔ yɛnim meda ase bebree wabisa asɛm no yie paa ne ɛwɔ mu ne sɛ wofrɛ abibifoɔ nipa ɔha wanhwɛ yi a mu aduɔson num bɛka sɛ nyankopɔn ne ma binom nya sika ɔne ma binom yie ha na ɛka n'asɛm awurade ma bi di yie oyi we free sumpuna so oyi ɔto no nwom owo afa no sɛ nyankopɔn asɛm enti wo sɛ nyankopɔn ne ma bi di yie ɔne ma obi di hia wo fa saa ntiase no a wobɛyɛ hiani enti ɛsɛ sɛ wobisa sɛ abrabɔ ebesi dan na bi akɔnkan na ebesi dan na bi so ɛnkɔnkan sɛ woyɛ mu nhwehwɛmu a wobɛhunu na wobɛte aseɛ nea ɛwɔ abrabɔ mu wei paa ne sɛ usuban ɔno usuban ne bɛma ahiaw na usuban ne bɛma wayiye ɛno o kan sa na ne nkyerɛkyerɛmu ne sɛn dwa wodi no right manam bi di dwa na obi kɔka kyerɛ de sɛ wabrante a o store na no ɔntena ne manipa otutu manipa no kɛkɛ ɔkeka nsɛmfo kyerɛ nipa no mbagye wagye ase okay obi so wɔ hɔ a onya sika kakraa bi a wayɛ dwɛ abranteɛ bi ɔyɛ adwuma bi abranteɛ bi frɛ no anopa bɛyɛ 7:30 wadwala sɛ ɛyɛ nsɛmfo koraa sɛ wafrɛ no anopa tututu saa ɔka nsɛmfo kɛkɛ ne kyerɛ no onim sɛ wakɔ n'anim yɛde nipa ne kɔyɛ anim yɛwɔ nneɛma bebree wɔ hɔ a obi yɛ ɔyɛ businessman ofrɛ ne phone koraa ɔmfa ohunu miss call a ɔmfa ɛyɛ suban a wode n'adi no wonya effect na wonya ho nsunsuansoɔ na kyena wobɛnya ho nsunsuansoɔ afei sɛ wanhwɛ wo lifestyle meka sɛ wo lifestyle kwan a wobɛfa so a wankasa wobɛgye wo ho atom ɛsɛ sɛ ɛtɔda bi a wo motivate wo ho wohyɛ wo ho dene wohyɛ wo ho nkuran mɛyɔ na mɛtumi ayɔ woyɛ asɛ na wayɔ woyɛ na asɛ na wayɔ na afei woatumi ayɔ sɛ woyɛ ne saa na wokɔ so nya saa su no a wobɔ kɔnkan paa right na dodoɔ no a ɔyɛ na ɛsɛe a ɔtetena no ɔmabrabɔ nkɔnkan bio yɛfa obi adwuma a yɛfa adwuma ne su ne ban a ɛwɔ adwuma mu no sɛ ɔyɛ adwuma ama nipa no meka kyerɛ tiefoɔ sɛ bi fa adwuma a da Nyankopɔn ase paa mpo ontua aka yi a da Nyame ase adentra sua adwuma no na target sɛ adwuma wei mɛdaakye mɛyɛ bi na fa yɛ obotae na hyɛ aseɛ bɔkɔ ho boaboa wo ho ohonhom a ɛtew mu ɛde mmoa firi soro bɛboa wo ɛsiane sɛ honhom a Nyankopɔn de ma yɛ no
ɔde ma yɛn sɛ ɛmmɛboa yɛn right na yɛnyɛ ne yɛbɛtumi yɛ ne yɛsɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ no yɛyɔ enti bi yɛ obi adwuma a ɔsusu sɛ ɔno deɛ nipa yɛ adwuma no ɔyɛ ama no sua adwuma no hwɛ adwuma no hwɛ sɛnea ɔsi yɛ no na sɛnea ɛyɛ no a ɛbɛsi ayɛ kama adwuma no ɛpagya no na ɔpagya wo na ɛbɛduru baabi ɔbɛpagya wo ama wo woapagya Nyankopɔn fa na n'adwuma kra nsie iye amen ɔpanyimpa a yɛde meto no no yɛfrɛ no n'adwuma na adwumayɛfoɔ no wɔn yɛ adwuma nyinaa most of them wɔn mu bebree bɛyɛ asikafoɔ store boy ɔtena ne nan saa obɛdwie no wapɔro no ho no nso wabie ne deɛ eti sɛ wo ne obi a yɛ adwuma na saa suban no enu mu a self development nhwɛ sɛ nea meyɛ na meyɛ akɔ kakra na abrabɔ no ɛyɛ atwedeɛ wokɔ no sei wotu no step adeɛ wei ni mepɛ sɛ mɛyɛ na wotu no step na anamɔ ne baako koraa na wotu a wobɛduru hɔ but nipa nhunu ne saa nti mepɛ sɛ nipa te aseɛ sɛ nea woyɛ biara no botae a wode asi so no wo suban ne bɛtumi ama botae no waduru ho because eduru baabi a baabi pa a wobɛnya no atete wɔ hɔ nsamfo wɔ hɔ banya nsamfo no ne wodeɛ wopɛ wodeɛ nea ɛbɛma wakɔ w'anim no no wohwɛ nti wobɔ kɔ w'anim a wobɛhunu sɛ ɔmo a mote hɔ a nsamfo yɛ ɔma hi no saa nkurɔfoɔ no wobɛhunu ne yɛbɛsi panyin bi wɔ Kumase friend first Alex Boot na ɔyɛ great man pa wɔ Kumase na nsɛnsɛm bi a mentumi nka nti ɔde ho abufuo ɛtontɔn ne nneɛma bi ɛkɔtena nkran na ɔkɔtena nkran no ɔkɔ no ɔde ne mmerante a ɛka no ho nyinaa kɔɛ ɔmo yɛ adwuma na ne mmerante no de wei ɔmo si yɛ adwuma ne sɛnea papa no si ɛyɛ ɔmo no ɔyɛ ɔmo kama baako bi wɔ mo yɛfɛ no kofi ne ka saa asɛm yi kyerɛ me ɔsɛ ɔno sɛ ɔyɛ adwuma bi na bie ba daadaa no sɛ brama me ma wɔ adwuma foforɔ papa no onim sɛnea papa no teɛ na ɔbɛtumi ne papa no atena ase ayɛ adwuma large format machine kofi no ɔne ne te papa no deɛ no ho a ɔrepɛ yɛ nneɛma nyinaa kofi no wɔ mmiɛnsa a ɔde yɛ adwuma ɛnha papa no papa no tumi soma kofi ɛwɔ wei China man ko fa nneɛma ba na onim adeɛ funny thing bi esie mmerante na ɔmo yɛ mmiɛnsa yɛfa ɔmo fira kurase ne bɛ ne ɔmo Kumase ɔmo yɛ adwuma no papa no ankasa na damfo pa tatahwe ebe ɔhwɛ sɛ ne bɔ asiesie yɛ adwuma na ɔconvince ɔmo sɛ ɔbɛma ɔmo akatua ɛboro nea papa no de ma ɔmo nti ɔmo nyae na ɔmo mɛyɛ ne deɛ no ne kofi sɛ ɔno deɛ ɔnyɛ saa time na ɔnya chance sɛ ɔbɛkɔ China no boys no kɔ ɔmo kɔɛ no ɛni 2 years ne papa yi wɔ madi 2 years ne papa yi wɔ madi afei ɔmo ni nkran baabi ɔmo tena na ɔmo ni enough money so ɔmo betumi akɔhare dan nti ne yaya ne sɛ ɔmo sade kɔtena Kurase sɛsi ya meka sɛ Kofi is a rich man ɔyɛ sikani enti wusuban a ɛwɔ mu no ɛsɛ sɛ wo monitor wusuban na ɛne ne betumi ama wakɔ anim na wanya botai bi ansi woni so a unhunu su ne ban a ɛsɛ sɛ wo de bataya wo hu na wo de ameki na wo de akɔ anim apema kɔ anim Nkoranza man enkomo a yedi na no pay okɔ university bia ye nkyerɛw agye Sompa na abɛte nsɛm wei abibi man dwumadie so wei yɛ abrabom suahuna abrabom nyansa ɛma asetena wi pɛyɛ ɛma abrabɔ kɔnkan de ma wo ɛnkyɛme bia ahoma na ade wadwe nkyerɛ baba de yɛni nkɔmɔ no kakra na also jot to point no egu hɔnom efi sɛ ne nsɛm opani biebie so yi sɛ wayɛ mfomso kora mmerɛ bi atwam saa kwan yi bi so na sɛ wo se nnɛ obe sachra wadwene firi nnɛ ne awate nti
na wakɔ w'anim a abraba ɛde wobɛkɔ anim owura ma yɛnsan mmra yɛka ntease asɛm yi yɛyɛ nipa a yɛnam a yɛkɔ bɛyɛ akɔyɛ sɛ dua a ɛsi wura mu ne yɛbɛn no na ɛtwie dua no so twi a ɛtɔ da bi yɛde mente me ho ase bɛba nneɛma bebree mu awadeɛ mu adwuma mu asetena mu ayɔnkofa mu mente me ho ase bebree ɛtae ɛba yɛntam baabi a mente me ho ase ɛbɛba biara no ɛwɔ sɛ yɛsiesie ɛma asomdwoeɛ ɛba hɔ ɛnom wada roma yɛka nyansa ho asɛm yi deɛ kwan bɛn ɛna nyansa betumi aboa yɛn ama baabi a mente me ho ase asi bɔne bɛka sɛ conflict asie yɛbɛtumi a resolve. Intelligent question. Wonim? Yes sir. Sɛ wante nneɛma binom ase a woyɛ nneɛma torotoro. No correct. Conflict resolution no ɛyɛ adeɛ a ɛtumi ɛde ayɔnkofa papapaa ɛba wiase. Na ɛwɔ kwan bɛn so ne ɛwɔ mu ne sɛ ne ɛdi kan no yɛfrɛ ne asɛmba. Obi ɛyɛ nneyɛ bi wanhwɛ yi a de asɛnkɛseɛ bi bɛba na ɛde ntɔkwa kɛseɛ bɛba sɛ wasua kwan a yɛfa so a yɛsi ɔko ɛne ntɔkwa ɛne asɛm ɛne ntawantawa ɛho kwan a wohunu ya wosa no ntɛmpaa no a ɛkɔ so mepa kyɛw I'm sorry etwa nneɛma nyinaa bi kura na wonya nyɛ mfonso okay ɛyɛ ntiase a wowɔ badaze ɛyɛ ntiase a wowɔ yɛwɔ nneɛma bebree wɔ hɔ a sɛ wohwɛ asɛm bi wɔ hɔ a na wanya ntiase a asɛm ba bɛba benyina ba bɛfu bɔdwe sɛ funsene na ɔde sika akora twa no a ɛntwa asɛm ketewa ɛne ne nyini bɛyɛ asɛm kɛseɛ ɛti ne ɛwɔ mu ne sɛ woyɛ obi a wowɔ saa nimdeɛ no a sɛ obi ne bi ntam asɛm ba ɔnsɔ ani ani no ɔnsɔ ani ɛmmu atɛn saa mfonsuo wei nipa bebree ayɛ bi menyi me ho mfiri mu obi abɛka na asɛm bi dɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛ ɔka kyerɛ owie ya a ene wanya adeɛ koraa na wo wakeka bi nanso sɛnka wotie baako no so deɛ a na tena ase yɛ nhwehwɛmu kɔmu a nka wobɛhunu sɛ nneɛma bi wɔ hɔ mbagye wate ase sɛ awaresɛm wamfa nimdeɛ ne nyansa nka ugu awareɛ nti awaresɛm yɛde nimdeɛ ne nyansa ɛne ntiase a ɛwɔ ti awaresɛm ase awaresɛm no sɛ awarefoɔ mmienu bɛhyia na ɔmo kasa nyinaa bebree yɛ kasa koa enti sɛ wonte nneɛma ase wobɛbubi atɛn na wobɛbubi fɔ ɔmo di asɛm bi bɛɛ di asɛm no afei yɛ pɛkɔrɛ bu baa no fɔ because baa no asɛm no a wɔyɛ no wanyɛ ne yie eti panyini baako ɛbɛma na so na waba bɛka no bɛɛma sɛ midi fɔ ya na yɛnkɔ midi fɔ mpanyinfoɔ maagye me fɔdeɛ atom ohun sɛ yɛkɔbua baa no fɔ a wanhwɛ na wareɛ bɛgu na ano no so ɛbaa bɛbua baa no fɔ because ne baa no yɛ no anyɛ ne yie nti hei no te aseɛ sɛ bɛɛma no pɛ ne yere o baa no so ɔpɛ ne kunu enti sɛ nsɛm ba na sɛ wotimi tena ase de nyansa ebu asɛm no mu atɛn yi a o ma asomdwie ba na entiaseɛ ni hɔ a you can never do it na woyɛ ne saa so a
ɛboa ma wonya ayɔnkofa papa mama yɛnhwɛ adeɛ bi yɛasetena mu no society a yɛwɔ mu no yɛ na ɛtɔ da bi a mfonsuo bi no ba na amanfo nhunu ɛne sɛn akrakyefoɔ ɔwɔ adwuma mu ɔyɛ adwuma mu panyin paa ɔwɔ ne nkurɔfoɔ a ɛhyɛ n'ase opie ba society no mu a ɔpɛ sɛ nipa a ɛwɔ hɔ no ɛde saa nidi a ne nkurɔfoɔ no ma no bɛde ma na adwuma mu no ɔpɛ sɛ ɛde saa anidie no a ɛma no wobɛyɛ mfonsuo bebree na wobɛnya atamfo bebree ɔnhyɛ wase o wonidi ma na aduane nni enti gye to mu sɛ nyante aseɛ sɛ wowɔ adwuma mu a wo nkurɔfoɔ a wone wɔ mo adwuma mu yi ɔmo ne hyɛ wase na timamufoɔ no nhyɛ wase enti sɛ woanyɛ anifire ɛnyɛ nimdeɛ na kwasɛm ne sɛ wo anka ɛnsɛ sɛ yɛbu animtian obi bɛbu animtia kasa atia wɔ abɔntene because wo nhyɛ n'ase enti meka akyerɛ akrakyefoɔ sɛ wowɔ odi bia ne wo position wɔ w'adwuma mu a nyanteaseɛ sɛ ɛsi adwuma mu ha because adwuma no koraa nyansa a ɛwɔ adwuma mu wɔmfa mma abɔntene makyerɛkyerɛ biara na nipa no anya wo so mfasoɔ na woahwehwɛ sɛ saa mfasoɔ no a woanya wo so nti ɔmfa anidie ma wo nti wo di kare fa anidie ma timamufoɔ na yɛhunu sɛ ei wɔyɛ bank manager paa nso obu adeɛ paa mbakyɛ wate ase sɛ woanyɛ ne saa woanya saa nte aseɛ no a da biara wobɛnya problem woanya saa nte aseɛ da biara wobɛnya haw da biara wobɛnya haw right na yɛwɔ nneɛma bi mu wɔ hɔ a nipa a ɛwɔ kuro mu no ɔmo hwɛyɛ nti hwɛ a ɔhwɛ wɔn ɔhwɛ wɔ a sɛnea ɔhunu wɔn ɛsɛ sɛ wo so woma nipa hunu sɛnea wopɛ sɛ yɛhunu mbakyɛ wate aseɛ nti wonni nti aseɛ a sɛnea wopɛ sɛ nipa hunu wɔn nipa nhunu wo saa right nti wɔn sɛ Yesu bi sɛ nipa sɛ mene hwan na mo nso mo sɛ mene hwan mbakyɛ wate aseɛ ne sɛnea osi tie ne sɛnea osi da ne ho adi no ne sɛnea osi yɛ ne nneɛma no ɔpɛ sɛ nipa hunu sɛnea ɔno so pɛ sɛ yɛhunu no ɔhwɛ sɛ nipa hunu no saa naa ɛsɛ yɛ follow that trend no mbakyɛ wate aseɛ ɛsiane sɛ wobɛtumi de nsakrayɛ aba nipa asetena mu bra wakɔ wɔ nimdeɛ na nsakrayɛ a wɔde bɛba no wante nipa ase a wonti nsisa nipa no da okay right obani yɛbrɛ no nti no ma yɛmmɔ mmienu wei nyinaa mmom taw career ne education and a strongest relationship saa nneɛma yi deɛ na nyansa bɛtumi adie dwuma bɛ na nyansa bɛtumi adie ɛwɔ mu okay strongest relationship no sɛ ayɔnkofa mu dɔ no ayene ɛyɛ adeɛ ehia paa sɛ o te nipa ase a nipa te waseɛ nti wɔyɛ dwadie mu wɔyɛ adeyɛ mu sɛ o te nipa ase a nipa te wase na nipa bi a wowɔ dɔm a yɛte wase no woyɛ strong in spirit right na woyɛ strong in physical make I say woyɛ strong in spirit amekyɛ sɛ honhom mu no wo ho ɔdene paa na honam mu no nso wo ho ɔdene ne yɛteɛ ne sɛ nipa atwa yɛ ho asia no obiara wɔ honhom nti yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a ɔsɔre kora ɔmmɔ mpa yɛ ma ne ho ɔbɔ ma obi sɛnea nipa no nyankopɔn mmoa no na ɔntena ase nkyɛ ɔno deɛ kora deɛ ɔmpanyi nkyɛ o eti wodɔm a ɛtaa wakyi no ɛbɔ ho ban kɛseɛ paa right na wo ne nipa pii ni ayɔnkofa papa na ɔkɔsɛm sɛ womu ha mbagye wate aseɛ enti ayɔnkofa
ekoso na edimu no eboa ma da bia no ade no woto a bitimi twa kwan efiri kwantentene ba ho beto ade na no abrante bi be was and ask God block factory kase a why no say esenka we de wo ye no kwan ho ne ma ba be hunu ade pa me de ekọ right obi ni kire no mbaje wate ase obi ni kire no say no o de wo pa ko sa area we enti nipa ne beton wo enti se woni ayonkofa papa woni nipa ntem ni ayonkofa papa wonya o ma beton wo okay mbaje wate ase okay obi nimi se nipa ne nam ho ne nam ho kwa hey nyadom na yen hyase se ye ton wo wo bohunu umuduru a ebeye wo ba yesoro nkokora na niema ebekoso nti ese se wote nipa ase na obua nipa obua nipa because nipa hiamwa se wanya tema amma nipa no kwase mpa ne se obi anya tema ma okay wo wanya tema amma nipa nipa anya tema emma nti ewo se yetimi hwe sa ade no pa esan se eyade a eboa nka yen yebetimi asesa nipa bebre na nia eden tokwa beba bia no so yen yetimi sisi sa niam no nyina right ho kwan career and education career and education no make a career obeti wo onim ne da ache and by 20 years to come no saying na wayo na otebia ye say obi se obi a ohun no say 20 years nya mai 15 years na 5 years kura 2 years to come kura no nia obi a hyehya to no onim enti e wo say uhunu nia wo opese saa bre no beduru na pempenso eduru na say unim ne saa so de a ema usua de ne esese meye na matimi aduru ho na de ne meya emma mentumi nru ho ene ne nyina ya desua ye ka say educational sometimes abduru brebia binum nim say yeso ko school mansa minim papa bi pray for life anko school nanso otimi sua de na Jehovah for books ba eba English a otnase translate ko twi right eko kire enti obatima tena fie sua de na adisua edimu pa eso kese ye personal education because a personal education se wankasa wodi wadwene si wo se mi sua de wo ye nhwehwemu bisa nsem na utu anamo nsem bi wa ubisa wo ho bi wo ha na ubisa nipa de niama etoto niama ho ubako wani chese se de obesi akọ wani mu no ebe mo wanya critical thinking because a critical thinking na eboa ma utimi nya bere ehwehwe nsem mu nti o se eboa ma utimi evaluate information because the evaluation na information ya oti asem bi a asem no utimi tena so dwene ho anya ne pa bebre firi mu nsi asem te se gold right ya sone so ne yi gold na firi mu na ya de abobra ba obiti asem pa asem wotimi de ya okon obi di gold abrawo na odi aye okon mbaje wate ase enti information are very vital make the information ehia ensemtie ya de ehia eti se upese unya education you need to be informed so upese unya education se ote bibi right eti nsema ye tie ne hey se obi a follow sompa nsemi se o so otie na okoso otie na wa hyase de etuanamo a obi bebisa ne se di en school no kwe mbaje wati ase no correct o level do ba kosoro asene nia osua ngoma because ne osua ngoma no on de ngoma ne kosua ye obi ade a watwede ne okosua ye na we de nia ye de ye adwuma ne ye de ye bibi nia ede mfaso ba ne eye nti ebeboa mo wanya critical thinking na wanya what take better a solution to problems and complex problems so you can solve it make us me person just say asamwa dinena mu adine no utimi nya no so anhyeto utimi so ano
because nsɛm bi wɔ hɔ a mu oduru paa but wobɛtumi asɔ no afei critical thinking no ebɛtumi aboa mo ayɛ innovative ɛboa mo a wotumi dwene de nneɛma a ɛni hɔ ba wote sɛ bi esu ɔbɔ ade adan a nsɛm bi a wɔka adeɛ yɛ kura yɛ pɛ bi yɛ nya se wotena ase kɔhwɛ na wokare wo ho hwɛ a wo nsa ade kura wotumi de bi aba ɛnta memfa mma sɛ ne na no mekɛn no mese cement bu ayɛ dene enti me pɛsɛ mete cement ne cost so enti ma tena ase adwene ho design blog bi na yen dan a yesi no ya na nsuo foro no yen etie no is very smooth enti yen etie smooth no enti nsuo timi foro no enti nyese bibia nsuo no foro no tentem asase no so ya na agricultural land no nsuo wom tambia ye mpa ya asase no so na ye de asidan no enti nsuo foro no enti se wonya neti a ye rough na wo de fra ye de no a wo de plaster nsuo mforo no but sania ebesia ya ebenya neti rough no ne board ne enti makwakoto waterproof cement my design blog blog na my design no utwa wi a animo no design wo ho me de waterproof cement no awura mu nsuo ntime nonom no enti otwa blog no a usi wi a plaster ni usiwie ya na openti right ye blog pampan ye bia the same size no nemom o ka kire obi a abasambuo ni awen se begu fande begu we no a congress no a na tie betetare ho ntie be sei wa o tie mu bia no se wo to sa blog mi na de sidan a ka kire mesin se ompe form ogu a fa on fan paper ho right mirror no so ate no kre bebe yedi nkomo na duru nkomo na ye de pa na nso ebere ni yafa ti mayemma kwan na afrefo so emremu kakra watcher blocks on ne keka ho nyina wie no ye mi ahoma no so ntom 0598994994 0598994994 misra obetimi abo awuram na nkomo a yedi nei die na wasua firi mu die na wate na die na utohu sina obesa kira wakwan. Good morning Owoahene nana abrocheja ase ne yo nana yemo ache ma wakwa aba ya die na bisi onyankopon jira ho amen ada roma yenti duma dia pudidie ya dia nanga tutu yidi na maji school fees na kamu defend him dia man ayene I god na ko jira ho amen I say atuma o ke wo say entiasie na ya na ye ka bia bia no yisu sawe ne say odo ne entiasie me ya e ma bi ko pa entiasie ni ba wo ni ho kine hunu ya dia wudu ani ne si obi so so wudu ani si ni pa no so a so wo kina so na se wo ta ben na bisa no right na won tete ho yenti am ode apota na si ni so na botai papa wo ani ke ho a wo nso di afim right abraba ye go isa we wa dey say wo nko ad what dey about sick ni wo fi say ye ma no e bedu be na ya de bone na so e say one shade dey for bi na we nya ntiase nti no e da sebiu na ntiase ade a hu nya pa wuri ase yo e wo nya ntiase wo na mi tiano amen kwanza bribia o mai ni biene ntiase ni adwen a e bitum dia fobra na ade ba kwa da mechanize here before no yenye ye huni right abamubuo ya ade a agide before ti igoti say ni kanu betia ya ade no kra osuzu ho kire ne yonko na se ni kanyini bia ade we dia o ya nkwansa enyeyi so we dia gani ha ya enyeyi edi fako ni fako tetima fako fumate edi abamubuo ya ade ha dwene pa right eto so bi yan shan kula nun kuran ade na nipa no ye no ye motivate no na wonti bi kona ni ba to so hu ayene because abambuo no kunkra kun ho ni se na make am di ye kuma ban bebe be se manya kudura me twani we no no correct
you have got bad for pa. So I did tell me so I'm konwa o mama gire. Also efa na de djuma ho no. Also ba mo beji e beja gine. Right. Yeah, that's bebre no one so the other by good morning. Morning wa. Would anybody akasafi? Also for yeah that's my inti one. Right. Na so nipa bia woni ntiaje no onye bibia mane ya na ya de ko nyam yebe plan ye ntiaje ye so nyame ye hu na so bi wo na no fa dia tani pa no ni no nyame so okwa ade nyira ma de boy nyam ye hu no ya bete ni nyam ntiaje aso ni iso nipa bia woni ntiaje yakopon kwa ntini so ni da mo Yen so yeda ase bebra no pay ne wode a wode eba ye 0598994994 ubetimi abawuram na waba abekere wadwen ene anope nti ase ya akode a akode kese a etume boa asetena hodo nyinam ye dada asetena hodo nyinam no etumbo obani ye twen no ma yemfa wadwen a edi awieye na afie bi ba ye de asoso na ya sorry Nia meka de awie nyina ne se abibiman ye ni adaje nso ye nya hwe de wo se ye gibre at least de bia no nya break akra bi bisa wo honsem ada se anopa da siumu ana se oba beda ese se wo ye wadwene se nia wo pia bontena wo tie nyina no hwehwe munia eye na pense mu na hwe nia wo betima ya fa right na yanya information na yankura information nsemo a yentimi nkoyanim right nte media twato no abibiman program e betimi aboa nipa bebre nti obi a otia bibiman bia da ontie right mechia adofo nyina majoso na mede yankopon asundwe ema nkwansaman mema meyonko tirinkwa se ya bonidin se Nkoranza MC right ewom se na omodoso de omo a yanyi wo mo no omo manenye omo ya kwanya wo ho yenwu ye yenim ne ebenya omo nkoye sambalat ne tobia ne momo nyina ma yenkamom na yensom Nkoranza man right edamase bebre yenso edase bebre abusuan Friday bia e ma ye de nkomo ebro 21st for sa no pay yade bia da kwan kra tumnika na hwehwe wo machi akwan e wo eye nkrabata dunum no nyina emu across Ghana ha fra wo hotline 0540 311 0540 na wawuram ama yafa wadwenkyere ede aka ho anope enti no bonite na yenko ema bibia entume enye kama ene anope enso brekum all stars frefro say anope fa wabofra ne bra na ombra mbesua de de bia meka me se oba no se bebi owo no nim se wontwa koyi ne free honom na onko twere wo honom na ontwa once and for all and for manya afi no wo twere asan ko register ti fa oba no ko brekum all stars na onko register courses I kire wo brekum stars senior high school ai ti fa oba no ko courses I kire wo SS bia ye kire bi e wo honom ti fa oba no ko obetimi afra omo e wo 0243643255 ofra omo ombeje wo so kama omo brekum brenye kwakwan no so bro no bi e fa no brenye kwa e wo brekum sa kwan no so e na omo tama na me wo brekum Chris FM na mete brenye kwa kwan so brenye kwa wow ekuru edi mo brenye kwa obra enye kwa modu papa Adea Akye Abia dwumade ne yeguso ayede ma we OD4 engineering enterprise ose yemfa nto anim se anopei se obema ho aye ha na waba obeboa ba ne se wasi ufi awie yentwe kane anko ba bi mfama wa eye OD4 engineering enterprise for na betumi aboa na wayo ne se kama ede amawo ose onu wo sike na efie hwa ewo kwaeja
na owo eye baby a ehonom no eye pub obetuma akotena ho age wani na wadi dwuma bebre o san so agina assembly man ewo kwaagya ehonom a enti no eduru ha montoma no ne number ni 0245 537094 na afi bibia da ne kwan mu ene na ya hyase edodo yemfuo ni ebeduadua no ba ye die na edro ba akopɛ na mekanfo ede ama wo anope Vital 05 edro wanwaso a divine winners for ede aba edwamai so se wudua no baye anase wonye moa bomode ane ma wonsa enka edro we bi fagu no baye no so fa bigu nso ma moa no na omonom na omenyini kama ama wani age Francis Teria Agro ewo Nkoranza Alpha and Omega esua no entwibu asiakọ wa ayere de okomia ye amabobọ din a obenya edro bi ato na nea open dodo mu atu ana ohia nkyeremu frɛ 0243-852-751. Race and Co Ghana Limited Akyeafo Adamfo Nomax 150 SC ekum fall army worms esano a ewe buro no afi mwa na wose amango no watermelon no amango si ho bo nse na yabobo mu ntokuro na yase no watermelon da ho ubepeja no na ase no wo mabobo ntokuro ase no unya Nomax 150 SC wo de pompe so a ni nyina bejai wafuom no esre wo ho kuntum kete anomaduane eyewura bia na ne edene pa bi ba wafuom no wa mawani amre a ebeje afuo na boso kopebi promise ebetu ase fertilizer ya asase ye glycol ye de shiura ni nyina okọ eye Race and Co a wo mo de bi aba dependable agro ho benya bi Captain Agro Techiman Dwam aja ku farm se wo Techiman Ken Mat Agro Odroman kese na waf agro shop bia mu okwa onsa ebekabi ene na tabia heba product omodro omode aba edwamai so mesro bomode ama wonsa enka bia watabia heba capsules no ewo ho ye watabia heba mesha na takum no so eno so ewo ho no mo ema ne mema mesremo moma monsa enka edroi ne eye papa na nea ope edroi bi ato ana ope nududuo mu atu no ombomode empusu ahoma 0243 686 861 Yentumni kana yenko Bojibo Ventures anope Nkwansa edinkrase Assembly Dwema Bros an nchen hope ose ehai oba sikamane mobile so de okwa akwaje nso a edam yopo obeye ne kama ede amaw oha obi ani akire afi bank bi ni Nkwansa ha Fidelity Ecobank Access Bank Carl Bank FBN Energy T Bank obeboa eba ne iso Gman ne Zpay dwumadi nso a odimu akotene pa 0248 089463 so for mame or the edro anwaso aba edwamai so eye Esmond Co mesha eno no se koko ajewo aboso sisi yare ne ne keka ho ma wonsa enka edro sanso na Esmond heba mesha no so eno so eye ma osa ene nyarwe keka ho Esmond pan mesha no so eno so usisi wo honam ye oya ene ne keka ho ni nyina oto a ebetu ase ama ye wo Esmond Malamex no so malaria etu ase krakra na spiritual cream no so ewo honomo yo pedro bi ato fa nani enkyere sompa ha no ba obenya bi ato wo hia nkyeremu afra homa 0535 831 591 ofra homa ya yebeje oso kama Anope Akyeafo muntie me na me wonsem ede mamo ni nyina ne say amo great agrochemicals Akyeafo nti wakwa akofa enura ye de dowura eni nyina bi ne yehwura ne ekumwa wamoawa ne yede pompe so ebi te se patron partial nico crown nico ken force up shefo lambda ene ne yakeka hu bebre fertilizer ne de ni nyina ebi wo ho amo great say otu niema ne ton oto niema ebro eye million duasa 3000 Ghana cedis a obette so say hu ede amount hwehwe na chi akwan ewudwamono mu one fire service for di animhwe amo great ewo donkron kwanta dwomo ekurom hodoma sachadoma se kwan ne so ukonkwansa no fa amo great ewo ho enum droman kese owo ho enom na amo great ewo bonte enso obetuma afre owura Richard amo 0549
113208. Dr. Obo Efrefre say yare be ene how eye akoma yare ene kran kwati yare ne ne ekeka ho de. Dr. Obo say oba obetu ase ama krakra hepatitis B ne diabetes ne yare ekeka ho de otenete nti anope misro tutumrika ne ko Nkoranza adeshima Nkoranza adwura ekwan no so one Austrian gas filling station no ene ben hwa na owo okwa obehwe na wasa yare obetimi afre no ewo 0249761508. Adum Dandi Natural Herbal Clinic omo di no bebre na abadwa so Dandi Plus Mixture, Dandi Multi Mixture, Dandi Herbal Mixture, ene ne ekeka ho Dandi Antibacterial ne Dandi Plus Drink no ne nyina ewo ho ononum bia ho tonkwara twom wo ho beto ama wapom den wie peye. Adum Dandi Natural Herbal Clinic wo mo techima kenten taxi rank Grace Hospital kwan so Nkwansa hanso womo ewo health center nchen hwa woye adwuma juada kopem memneda anopa no wotwe kopem no nsia wose yemfanto animu ese juada ne benada bia Dr. Tenase tie nkrofo yade na wachira no aduro 0241085731 kohonum anopeya. Who knows tomorrow or say wo ye event bi na oprobi ama na be decoration ama wa mesro emfa wani nchire bebia obeba be ne kama ede ama oma funeral loans ti se wo ye yie bi na wo pe loan dia ya ma ne nya odadwene obenya bi ewo ho ambulance so ode ma rent nkunwa canopies ne ne ka ni na wo bi ode ma rent ope bia bomodian na pusu ahoma 0552 789 376 owo nkwa ben ti bomodian na frɛ no na woni ne mbomu endidwa. St. Benedict Senior High School ewon Nkwansa Mangwase Senior High School for adisu omusua nyina na osua okere bie eba ho no mo enso a wo mo wo hostel facilities papa washa ase dia asua for 2024-2025 May June wa ek registration no wo no mo twetwere din over form 1 form 2 nso a free admission ewo ho boarding no ewo ho yes no kre obedi di imprensa dakro 0240209851. Nana one collection also ba catcher and said dress me na from head to toe or bed dress so kama entade bia opebia say Lacoste t-shirt trousers any caps mu ahodo office wear de kwa sorry ni programs ni na okwa nana one obema obi na wonso ode sit town enti bomode anako nana one ho no obed dress so kama Nkoranza roundabout obe NPP office no opese wo friend na ahoma no eni 0532663264. Ghana has say Cocoa Adro Tatashe ye wo ha 3A cocoa capsules your friend Cocoa Master every 3A Herbal Center for Nsano etumi sisi yade Cocoa afifiri wo ama yamatim epai moja agu ani ho prekesene adro we so no ma daboko ewo yam nanso iwura ntini ahrawa brebo ni moja mu epam Cocoa efiri ni paduan mu ba bia ye ton adro bia wo Nkwansa ha pharmacy herbal ne chemical shop ura mu a wo so pe Cocoa Master na 3A cocoa capsules 0546107107. Emmanuel Remedial Institute se watro na so resource na nya na open classes papa na remedial classes papa akọ na watimi atro atwa nko ade amekanfo Emmanuel ede amount kan ho ne kokosua de ne twa ne ye courses na general science home econs ene ne kan ho ni na ye kire bi ai obetumi afre na ewo 0506 381 267 ofre na obejo so Kwabis Educational Complex was se for abofra ne bra o ma hyase register nkwala no nti mane ntena fie enche wo de ne ba ye be register ne ye assure se akra no obetro so atwa ama enije abafie ye wo hostel wo honomo oba bebi obeda ye free hostel no ye free nti fa akra ne bra na ye nje no na ye kire na de general at business home course ne science ni na ye kire bi wo honomo ji ahoma no 0248876028 ofre o ma ombejo so. Right, ebusuafo anamontintin bia wie aboboa no anopen so aha ena ebre makwan ama yede dwumadie no asie minim se ene wani age dwumadie no wasua ade bebre na nyame ya adoma ochena nso no yebeba na yaba abetoa so na yama bibia
etume akọ enkan kama ede amaye enti no yenhwe eno nso yebeda systematic press as a papa na yada eye brother Philip ene bedwafo no nyina ase yebesan so ada Ewurajima Johnson ase se obaye ebeboaye emaye de dwumadie no ebrewo na yaka se Ejimawura Francisco Ameboaten nyame enka ho onsa oyade na te apontem na watumi aba abetoa eye adwumaye eso mekane saade a na kyerɛ sɛ ɛha ɛna ɛbere ɛma kwan na yɛde dwumadie no asie munua bɛma Owoahene Acheampong nie